free kutano so nyenku da hwie na yo hene ade na making hwie no yo hene body na kutano nyenku ra body so mama ne sam na wo from sa ye dwa body so na sam ma who statement bi o mo de aba na no pay na ye be ko ho ne reporter din komo ne ahwe the situation at the moment my nchire mu because me hu video na me ntiase se ohene mu mani tumi sam ese betu hene ne betu ohene kra so ye tu ohene aye ma ne sam ne nam sa na hey bone be nko azejo mbone be nko na omo hene sam na mo from na mrante edi ni mutata in fact I'm saying for say buy Facebook page na unya video ni bia sha na lokuta ti abofre de wafa sekan de ayi bi brantan bi na ni nyina ko wie se Abetifi hene is he so na act as the president for Kwawu traditional area. I say Kwawu omotuno. So I'm saying I would say Zemiba say no a board chair for a ADB. Na Zisikabi only businessman BC Kasembia Bank of Ghana trouble say won't resign it. Because say okoswatna as board or okoswatna board no so a ebe hadwen ama che say they say no Kwawu ankasa no ohini ni honti ono na or act as the president of the Kwawu traditional area. Na mami kwa amano somra Mami kwa mane somra 87.9 Kumasi asemu edi na mene 87.9 Kumasi Olivia ya reporter yani ni nko no me nchire mu kakra e bia de me ka ya na Matiasi kwam Matiasi ya mfuturo so Olivia good morning na pom ti say Oba da Roma na edia na ekoso ewo Abetifi va videos aye hu wa ha no eni enyan pa te point on say ya twi obi sekan ne de sekan bo bi film eni sa ne ma no edia na ekoso Abetifi na kan se me start na kan se family me ka se de Abetifi over the weekend no na enye asemketoa na nyina no se na me ba ko a ono ewa Abetifi na idin yere fe no great ya santoa na ochire se ono le yekoi Abetifi na nyinse nyina no se mbacho Olivia ai mami aye hwe no a wo se akotade bi saa papa bi asam ne nan ewo nanim mami na wo kana sem o se friend say me do the great Yasantoa. Great Yasantoa. 87.9. Na nipa uhina osam ne nima watna ne nima ko Abetifi Abontan hini. Ono so ko hini. Ono na family and painting o se akiri se ko hini. Na nyina no se mami se Abetifi a ono Abontan hini ma ko traditional council no. Oye ni mo ho tere no. Na ya bona enua no. Nke no na ebetuna. Nkituna ebetuna no. Eni ni ya leka se over the weekend the day ewe eba ko Abetifi. Na bana wo bana na ode eye nkofo bi a omo hye brown dia omo ba no omo some omo council omo national security for omo de sa free education bus ya abafufu quite one ya kwa Kumasi omo de be nnan omo nyina abro ni sisi ye na che se enwa atemketo sisi omo sisi ko ni mo ape ene se mo sa ke ma wo no so be ya be Abetifi anyi kotwe na edipie ye de me betina ni se etuno edisi ade so
na sentro for ye booking no edisa say na ye kihin krampo na sabi ntiwo amamre na amane a yefa na ye bi da eba na say ana etiri mu say Abetifi ni bebi ade no efie na ode ni teme no emi na ba be so aitre no nanso no den fie aduasa no nzeni ena ade a ofa hompo no yetame ni mpo no ahwefie no wabɔ no a omua no ntina no say ɔde emrashe no ntina ba de tum nti kamera na ye ni no ka say ma ɔde ayɛtɛ uta ujan egu batali na so ɛyɛ no ne ɔpɛ oya na mamre mu no so say na mamre mu no odi tu ni de tu no so we tu na 87.9 so oti ye na mo so ko bo pentin ewo nkanta odi be fa so nkanta mi nsa ana sa kwa mi nsa be ti bi afa so aba Abetifi kuro no mo de ko bo pentin ni ni so mo bi en ngro ni bi azu bi e na mo ni na be isa ni se kan mo susu se ọmọdé ọmọ hìnnà faso no ọmọ ní àndẹ nti ẹni kò ní mu ẹyẹ ìdìjà ẹni ìwé ní ọwọ́ àti àbúrọ̀fọ́ à ní wà kọ́tún ìwé ní ẹni ọwọ́ pọ́ńpáṣẹ ìwé ní wà kọ́lí ìwé ní ọwọ́ ǹsẹ̀ kan à ní wà kọ́tún na ẹni ọmọ ìdídì mọ́ more than 1 hour na ẹsẹ̀ mi sẹ́ màmá ní ìbámu ti kí ìtòfọ́ ọdún ọmọ báyìí ní sẹ́bẹ̀ nínú ẹ̀ka mẹ́ẹ̀mà ní ọmọ yẹn mẹ́ẹ̀mẹ́ ni a òbí gyina hɔ a gyina mẹ́ẹ̀mì ti sọ ní màhẹ́ ẹ̀mẹ́ ní mú ọmọ abẹ́tì à ní ìgbìmọ̀ ẹ̀dọ́gá jẹ́ sọ́kọ̀ wẹ̀kì nti mama omu ntimi nnano na ye kakra na soja fo be ye nimbi enso ebaaye na no ema kuruma no etimi ebewura mitimi na Abetifi enye etimi di mipie na ene na ame no so mo setimi so ni na me che ni ebe di a me no esewe ni se kanche ene ye to abo nyina yi amanfo pa abo ko ehon ya ahemfie ehon ya ahemfie ehon ya ahemfie ehon ye maame ni tiremu a ukose di Abetifi akonnwa no a se fie ho na wo se ofi maame se ntaye me no se fie ho na Abetifi ni de swai tre no nti na me tumu amamre na amamre kwanso so de no ko se fie ho na okoya amamre wo nso ebe emanu no de tumu enti niya na ense ka che no ni opeso ofuru wo ni opeso to abo ni opeso otu yen enye na enye no nti kakra no na abambofo so kwanya na me no ka se na abambofo ho ma for enforcement dc enye no odani ade nkoko nyina aba nanso ni bi ntimi na hu esanka police for so na so de mo strategy kakra the kidnapper na to be no so etrebe faso na member of parliament for the TV constituency na Brian Champion no aya great minister no ana oba no kakra mu ta ye say soja for kan a otimi begbe esi ho ekoyi Abetifi bi pie ye na ni kuro no so to share maame no so no maame no le kan say ya amfani be na exhibition we di sabe omo ye ni nomba ya abo na diga akwatreka ndi ada so bi fe kom ene apolice for so ya ade na ne mpempa no omutimi this is bad hey nimo wo bono se kwatrekwa na mi kwatrekwa bibia baso pantente na brezianto brezianto sabe na adani Yesu Kristo yeyi na tadi fi sura ni oboso ntoto no sana na aye ewa Abetifi amene na aye enye wa kesen na ye ni so na ye ni na so no Abetifi foti ni bo mo de ti ni koje ni fi elebuni nsemu a ente ekamu cheka kradia ebia na wan hwa ne kwankwa de na nkuta ni sambi nso mi ti ni koje ni de ne se kamu a emi ti ni ko be ni ja samna me ka sei national security for the mobile for omombo no betu ahini council any council na ni ya chi omu na samna me ka sei mu gumo central police officer ebini mo so mu prepare no ebi bi no so call hospital ya ba ni je mi prebe le ka sei ni omo so bi yem de omo so bi so eji awarehwe
one fiada ɛna ɛkɔ ɛna ewia na sɛ judge tena asɛm no so no madam tia ɛkyerɛ me sɛ asɛm no deɛ ɛnɛ na ɛbɛka nti ɔmo nkɔtwe aban kokom 6 days that's mefoa no nsia na on the 14th of November yɛsan fɔ ɔmo mmra na ɔmo mbɛkyerɛ ne nti a ɔmo kɔkɔ kidnap pay Abetifi na ɔmo de ne fa saa kwan no so nti na ɔmo no de gana kasa na yɛbɔ yɛ no deɛ no nua yɛnka ho asɛm na mmom no so ɔkɔkɔtu no ɛde no kɔtena afɛ de fam ɛyɛ no sa akwalaa no nua ɛno ho asɛm no deɛ ɛwɔ Abetifi ɛwɔ Mpaeɛso Circuit Court a bɛka sɛ sisi yɛm kwan no asɛm a na the great Yasantoa ye kana sɛm yi ɛwɔ saa tumi no a yɛde tu ɔhene ɛwɔ Kwawu area hɔ anaa ɔwɔ saa tumi no nani mɛka sɛ ɛna ɛmɛmɛ kɔsi ya ɛna Abetifi ɛyɛ press conference ɛna ne nsɛm ka yɛ n'akyiri ne sɛ ɛyɛ saa maame yɛ ka sɛ ɛno na yɛ Kwawu Aberetia no ɛnu ne position bi ɛte saa na sɛbi na busua no kura mpo no ɛmfiri na busua no ɛna akonnwa no kura nso mmɛɛ na busua no na nso nsin sɛ obebi adeɛ maame no ha no ama ɛkɔmia sɛ ɛyɛ a na wayɛ emua no ɛne sɛ wɔne mma na ho nso ɔde wei ɛba bɛdi no no nti saa asɛm a wokan de no no Abetifi no kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ ade a ɔbɛn no mpo na fie a ɔde no kɔtena mu no saa fie no ɛkyɛm sɛ yɛfrɛ no de kɔne fie a ɔno nso no Abetifi fie a ɛwɔ sɛ ofie no bɛdi adeɛ no ɛyɛ fɛntɛn fie nti no ɔhwɛ a na kyerɛ sɛ ɛbɔ ɛbra ɛno akyi na ɔba Abetifi a ɔmo a mutumi di Abetifi akonnwa ɛyɛ betuo no betuo efuo ne ti di nso maame no nso yɛ asene ni nti na ne ntire mu no deɛ na kyerɛ sɛ ɛman mu de bi a ama position a ɔka sɛ Kwawu Aberetia no ɛnyɛ ade a Kwawu gyina ɛma yɛte aseɛ sɛ ɔmo ne position bi asa yɛfɛ no Aberetia Kwawu Aberetia na maame no ɔbaa yɛ a ɔmo abɛstart akeka nsɛm no bi a ne nsɛm no bi ɔmo tie a institution ma Kwawu abakɔsɛm nso no na ɛnyɛ ade a sɛde ɛmbɛtumi apam no na mmom ɔmo deɛ ɔmo nim sɛ ofiri Abetifi a ofiri a yɛfɛ no de kɔn fie ne I see enti asɛm o na enti sanka menim sɛ ahenie ne sɛ Abetifi hini ɔhyɛ Kwawu man hene ase nyɛ saa yɛfka sɛ nkɔ no so bɛsuae ɔyɛ berempo a kɔbɛsuae de akyerɛ Kwawu man hene nti ɔno no koraa na yɛsɛ wɔhwɛ akyire no na yɛtu no bia ne neɛ na sɛ mo a momo nketewa no a mohyɛ aseɛ no deɛ mo no moyɛ nkyerɛ koraa a moayerɛ mo antirim ei dadi o na ti kyɛ sɛ yep anyway wo deɛ maame musa sɛ sɛsi a yɛka sɛ yi ɔhene no Abetifi hene no saa amammerɛ no a the great Yasantoa baa so ɔba bɛyɛ no ɔyɛ wie tu no anaa wantumi antu no ɔno no ma great Yasantoa na amammerɛ no deɛ ɔyɛ wie to ɔno no deɛ ɛtu no na abo a ɔno abo ban sample ɔyɛ MP for Abetifi ɛba bɛgye no pɛna ahemfo a ɔmo nso wɔ Abetifi ɛne mɛka sɛ ɔmo a Abetifi nkuro no hyɛ ɔmo ase no nyinaa pikini no ɔmo nso kɔpɔ gan ɛna ɔmo ɛhoro bata yi ho na ɔmo san de no akɔsi so a saa mmerɛ no kasa deɛ ɛda so wɔ Abetifi ho a ɔno asa yɛ abɔnten ho na ɔno asa hwɛ akyiri ɛsɛ kɔɔ ho Media Olivia memo akɔba two things am pese yɛte asia no pɛi ɛne sɛ wɔn ba hɔ no na ɔmo hyɛ police atade ana soldiers ntade ana sɛ ɔmo dress in what form saa national security for awo kan Nina national security for them buy no ebi dwaman ɛkɔ court no nipa a ɔmo nsa kɔ ɔmo yɛ 25
nti mpenti a me ka say 25 no ya santo an ka ho eye 26 ayo family amugu aban akoko na omo ba ye no na antare omo hye no na beye enimbi aso soja fatare a na mo ka mo ho amode mbae okay ya dogo na aka ni nyina no ehye sa na so beautiful ntare brown ya omo ta she I said brown, second down in your brown. And I'm soja from Pablo. And then my dress a camera. Now, this I call some coming to me, so at the max, I show me. Max, your friend is that police. Kaka to be. But I'm not your potato teacher. I don't know what teacher and I'm also a police resident. So that for you, I will miss you. I said, helmet on my show. Because in one of the videos, me who said a soldier for be and crown in you. Yeah. It's actually the so bad. Also, be soldier for so if I'm the crown. Nti saa soja for enumuna na amene bana nkasa na mekan maybe emu ni gane meka se mo senti na ka ba omu chese omu ye national security for no de ya de a omu no ni na nsa kan na de asa be pie chiri kwa no se the champion against minister kama ekufa the first time no na defense, deputy defense minister, in charge of the national security. Yeah. And also, all checks about their terms and for me, because for me, by national security for no more year. One bad before, almost got Jews national security for party. I will say, I don't know this segment. Oh, right, but the good thing is that is Asumdwe Abba. Abetifi sisi ayeka say de bibia ye kama bibia kono nyina so a bibia ye ne e se onye nti kan ti hu bibia family dey stay no police for kwa no buso ebo ahinti ho ba mini ade aka no mayenjama police for na ye nhwe because em pese e be kan kwa chiripi e be se be bia kadru no e ho ani betima kadru de aka de ye beja de amana nanom ne police for ne omo stakeholders no madi hu nkomo me da se pa no pen right and you was yagon so don so on video no nkomo really na buza for mo fan che se videos mbi ho ayentimi show yeah bia na I am from him videos mbi ho ayentimi en show on Facebook because oba ya santoa ba bia no mo twe ne fam. Hey, Angie. Ni amanfo. Eradi yankopon. Amanfo nso. Enwa dey no omo hu ni omo papa. Na said we see boys ni see bo omo so me national security for no ho. Say don he. In one of the videos, we say ba ko dey say kan. Shi ba ko film. Tam say uradi we dey. Wan hwe be pra no. Sa. Hey. Sa national security na kofa ko se de so mo samra hini wo krum ase no omo ye yo ebi ho mo ye national security omo no mo ni bon se don ebi mo ye but in the name of sa national security no do oye no ade ode ye ena obi won so a onye na so asa fa to no a ono so di bone omo me anya hwe ye because national security wo si hine utu hine wo adwuma ne sei ho ko pe de ho enka eye nyankopon nko obebuza se na wo na masasi ha be pe de wa ha so nyankopon ne meshi anka wo so de wo bonsan ka de na be pe wa ha ade na ka be pe wa ha thank you very much omo ye no omo ye ni